co-tenant fight and another revenge fight. Ababa waba ko mfinhia aduno. Ohono mo a ya ne yonko ato ahye ne so de seka to the minimum etwa mase omanfo am won ho anye ha amfra nkopiem wa yeresabia nka de besi na ye Awutu Bereky Awutu senya West Mansi ni mo finfi bantemo e na sare husemi asi. Awutu Bereky District Police Command eni abre ehwehwe awrabi ya wadin finhia aduasa ya ne din edi Philomena wa bra awrabi ono no etifie baako mo wode sekan to ne mini meka kakra bi sanko wotwa ne ti atwene. Adom Kasee ene Maria Masule ehwehwe nkomo no wo kire mu se bosumi a etwa mu no awrayi wode sekan to ne mini mu yi eno no ko ofie ho no wa bra na wo ka banku no de ho nseme kopie mu e wa Awutu Bereky Police Station ya post for kan ye ma bibia ededin na so emfa ho ne nsemi a post for kan ye awrayi de hye ne tiremu se obedi nawu abra wo kire nsem no mo no sei eno kan minini ni asemi ya minim oseme ne sister baako akonwa hanti na damfo ne sister ninti ono so bebu mi bi timeti ha meka benku no beto sha me so na se kan ekuta me ntimi peja me mu no na se kan ne ma ke ne hakitu ebi na se me plan into ono so be plan bi na asem ko police station na police for no ka che ne se asem ne so 20 hwa na ntoko bi ensi na omuyi ye nyina na e ba afie be 2 months na asem ne so atwa na nra mete a metwitwi mesia obi eni gate ni medwen se o pia kota na de ofa mechi na ochia me kon ahia na motiu mu se no de se kan ne why me ano sound to me menim he nyina ya pempam me ho nyina eno achi Victoria Mponsa yo no eye awrayi de sekan to ne minim emame eda de sere eto Ghana post ejuma iko nanim ene Ghana de hye nyina no mu se wo mu nyina amboa no na awrayi ankobeje ne bankwa afre ne nsem no wontumi enche no ye na ye kwahwe ye no wadwane nti sisi ano wa ye wanted nti ye hwehwe no ye de ne picture beto ho nti wa wo behu ni bia no ye de ye number nso beto ase ye na behu ni ye fle ni filo de dimienu nenam Emilia na filo no de nam nti ye de ne pa cha me ba no ne no problem be se bosumi mienu no ma asem na si wote ne banku hu ka no san beto hye no so nsemu nyina ho no Awutu Bereky District Police Command enso so kasa ye kire se wo monsa kamane bono eno nti mo so hyase a wo ye mu enhwehwemu